ECOWAS defence ministers hyia Ghana nnɛ ɛwɔ mo headquarters, baabi akane na wodi dwuma, na ɔmo nhyehyɛe ne sɛ ɔmo bɛfa adwene ahwɛ sɛ ɛho bɛhia sɛ ɔmo de troops bɛkɔ ɛyɛ Niger. Woyɛ a former major, situation wei, would you subscribe to it sɛ ECOWAS ne ɔmo nfa nkɔ hyɛm anaa ɛnyɛ dialogue? Baabi a ɛduru no, sanctions na ɔmo de ama wɔn no, it is biting them hard. Nigeria atwa ne kanea a ɔde ma wɔn mu ɛne nneɛma bi a ɔde supply wɔn, wɔgyae. Eti ka mo fi sɛ ɛyɛ enough to scare them? Ofi sɛ going on the defensive or attacking the military na ɔmo ayɛ coup sɛ junta government sɛ ano, ɛno ne the way to go? Wadaroma, yɛ nte o. Yomi ni ɔmi da ase, bɛkyia wɔtiefoɔ nyinaa. Sɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ Nigerfoɔ, ɔmo ayɛ coup atu ɔmo aban agu a president no wɔn no ato house arrest. Now ECOWAS countries ahyia a ɛka sɛ ɔmo hand over within one week, anyɛ saa wɔn deɛ sogyafoɔ ɛbɛkɔ akɔtu wɔn. Indeed, wɔn approve de ɛyɛ sɛ wɔn kɔ akɔ ɛyi military intervention no, wɔn approve dadaada a wɔn kan sɛ ECOWAS countries no military chiefs ahyia mmerɛ bi a abɛtwa mu hɔ no sɛ last Monday, but wɔn ntumi ahyia, wɔn postpone no indefinitely. Ɛnɛ wɔn asa de aba abɛtɔ sɛ ɛyɛ awada wɔn nyinaa amena bɛhyia ɛwɔ Ghana. Nti ECOWAS military chiefs nyinaa ba abɛhyia aplan operation no. Wɔn ama wɔn sɛ wɔn mfa wɔn ɛyi standby force na wɔn nkonko hyia na wɔn plan how wɔn akɔ attack wɔn. Wei na wiase afanan baabi a ɛfa dodoɔ no akasa tia sɛ military intervention no should not be the first option, but rather no, wɔn yɛ sovereign country. Almost most of the ECOWAS countries yi nyinaa no, wɔn ayɛ coup pɛn, there wasn't any military intervention. Liberia deɛ, ɛyɛ different issue koraa. Sierra Leone ɛna Cote d'Ivoire ɛdeɛ, ɛyɛ different scenario koraa. But wei deɛ, wɔn ayɛ coup na asɔfidi ɛde wɔn ɛyi president anaasɛ the head of state aba abɛto dwa a wɔn di wɔn dwuma. Nti sɛ ECOWAS a wɔn Nigerfoɔ nso ɛdɔm bie no ayɛ nhyehyɛe sɛ wɔn ɛnsɛ sɛ military take over ɛba country biara so, na sɛ wɔn ayɛ a, deɛ edi kan ɛsɛ wɔn ɛyɛ adɔbaaba diplomatic moves, ɛna ɛsɛ wɔn yɛ. Wɔn adi kan ɛde sanctions ato wɔn so. The another thing kura wɔn bɛtumi ayɛ sɛ wɔn bɛtumi asuspend wɔn membership no sɛdeɛ wɔn yɛ Guinea no. Na sɛ no koraa na sɛ wɔn antia a, there are so many other moves a ɛsɛ wɔn yɛ na ɛne wɔn kasa. Na aka sɛ wode ɛsogyafoɔ ɛrekɔ ama wɔn akɔ akɔtu saa military junta no afiri hɔ a, deɛ deɛ nhyehyɛe a ɛkɔ wɔ saa nhyɛ ato hɔ no deɛ, yes, ɛda hɔ kɔɔ mu sɛ wobɛtumi ayɛ saa when you have exhausted all the immediate moves no, sɛ diplomacy ɛne sanctions no ne ade nyinaa no na wobɛyɛ a ɔyɛ, because it comes with very high cost, ɛna ɛho nsunsuansoɔ no nso no ɛso yie paa. Now sɛ ɔmo ayɛ coup no awie, mogya bi ahwie angu, na sɛ ɔka sɛ ɔkɔ akɔtu no afiri hɔ a, ɔkɔ a, you are going to attack them. Mo akasa mo de even peacekeeping ayi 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 force na ɛkɔ, na mmom mo kɔ military intervention akɔkɔ ɛko wɔn na mo apam wɔn deɛ, there are so many people who are going to die. Ɛnyɛ sogyafoɔ no kɔ na ebɛwu, na mmom citizens no ebi ebewu. Woyɛ a, wotu hu sɛ nipa no bebree, ɛkwa dodoɔ no, Niger population no nyinaa no ɛbaake wɔn ayi sɛ kakraa bi. Ɛno nti wokɔ a, na wokɔ akɔkum wɔn nyinaa na wode hwan akɔ akɔsi so? Wode former president wɔn athreaten sɛ Major, maame musa sɛ anaasɛ ECOWAS ɛyɛ attempt sɛ ɔbo ba a, hello, Major. Na ɔte sɛ ɔno ɔmbɛku no. Major. President na ɔmɛtu no, ɔmbɛku no, na hwan de ɛkɔ akɔgye no, ɔme nua? Major Darikodo, maame musa, simply put, yɛnkɔ anaa me yɛnkɔ? ECOWAS ɛyɛ kuo a Ghanafoɔ yɛ dɔm, yɛntumi isolate Ghana nko a, na mmom ɛyɛ ECOWAS yɛyɛ se. Some of us military, some of us the security experts say no, yɛn continue with diplomatic moves. Na eti meba o, meba o, eti ɛkɔba sɛ the decision. Military ɛnkɔ anim anim yɛ ane mom yɛnyɛ diplomatic ayi na ɛne a sogyafoɔ aban ɛntumi ntena so forever. They will back out, nti yɛmfa yɛn no bɔ nkɔ na save nneɛma nyinaa. ECOWAS de sɛ wohwɛ ase a, West Africa sɛ terrorist adɔkoro yɛn, nti sɛ moyɛ a, you only increase the terrorist forces. Wɔn bɛ jump into the bush. Niger ayifoɔ, Burkina Faso foɔ sɛ ECOWAS ba a, wɔn bɛ join ne Niger foɔ ne wɔn akɔ. Mali foɔ nso aka saa, even Algeria koraa mpo no ɛde nso de ato so. Nti sɛ ɛkɔ a, yɛbɛdane sub region ha terrorist sub region, nti yɛhwɛ ne yie. Alright. Yɛ the reality ni sɛ ɛbɛ create more problems than solving the problems in Niger. Thank you very much, Major Derek Odro. Once a military, always a military.